Okay FM 101.7. Nnora, yɛdii nkɔmmɔ faa nsaase ho a ɛwɔ hɔ a Ɔkyeman Youth Association koraa nso yɛɛ ho press conference. Na Nana agye pene sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔtene no na ɔkyerɛ mu kakra nso de kyerɛ. Nti yɛn nso yɛagye pene sɛ yɛne Nana bɛkasa na afei yɛahwɛ sɛdeɛ susuan de bɔɔde ho no nso bɛfa. Nana Wadaama, woretie me a me moakye aburu. Yɛ nua. Ɔhene na wo mpɔ mu te sɛn? Nyame adom me ho yɛ, na wo nso ɛ? Bɔkɔɔ. Na yɛn nyinaa yɛ wura. Ɔsagyefo Amoatiafoɔ panin, ɔdɛɛfoɔ ho te sɛ yɛ wura. Ɔsagyefo ho yɛ paa, Nyame adom ne ho yɛ. Wɔyɛ. Ɔwɔ ahoɔden. Ame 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 ame. Naano Wɔkyeman eh, Youth Association foɔ yɛɛ press conference na nsɛm a wɔde too dwa no ebi ne sɛ nsaase ahodoɔ a ɛyɛ Ɔkyeman nsaase a Foripani fie na ewiewie kɔtɔ no eh, obiara wɔ ho kwan sɛ sɛbi wɔdidi soɔ esiane sɛ Ɔkyeman eh, Ɔsagyefo Amoatia Foripani, Ɔsagyefo, ne kɛtɛ so Ɔsa a ne mma nyinaa, n'adehyeɛ nyinaa da so, na mmom wonni ho kwan sɛ ɛɛ nsaase no, sɛbi wose meretɔn for commercial purposes. Yɛdidii ho nkɔmmɔ. Ɛno akyi na agya ɛɛ yɛfrɛɛ Yɛwura Huans, Yɛwura Kofi Anokye, ma ɔno nso bɛkyerɛɛ mu sɛ, oh, ɛɛ nsaase no, ɛho nkɔmmɔdi akɔ so ama ɛɛ wɔsɛndee yɛn ɛyi ɛɛm agreement bi koraa a Wɔkyeman ne Apedwa on one part ɛna Nana Mankata abusua nso on another part a wɔn ɛyɛɛyɛ ɛtwerɛtwerɛ nsɛm akyerɛ mu a ɛno no Ɔkyeman ne Apedwa stool no Ɔsaabarima Ɔhene Kwakoefa the second ɛsaneɛ na mpanin ne adeɛ sensaneɛ na adansefoɔ sensaneɛ. Nkɔmmɔ yi paa papa deɛ na ɛwɔ mu? Wadaworoma Nana. Ɔhen, deɛ edi kan, ɛne sɛ bedi kan akyerɛ Ɔkyeman yɛn nsasesin mu kakra. Wohwɛ Ghana yɛ constitution mu, yɛn amanneɛ mu a, ownership right a ɛfa nsase ho no, ɛne various interests a ɛwɔ nsase mu no, allodial ownership, freehold nom ne ade, leasehold no, ne nyinaa no a kyerɛ sɛ Borɔfo kasa mu no, yɛka the root of title no. Ne nyinaa nso depend on the historical circumstances, abakɔsɛm sɛdeɛ ɛyɛeɛ a ankorankora, abusua anaasɛ ɔhen bi anaa nkuro bi wɔn bɛnyaa wɔn nsase no. Ɔkyeman deɛ, yɛabakɔsɛm no mu, yɛn nsase a ɛfiri Gyegyeti ɛkɔ ara kɔ Densu no so wɔ Nsɛnwanwa do agyire no, saa nsase no nyinaa yɛ stool land. Ɛyɛ stool land because of the circumstances a nananom acquire. Yɛn yɛ deɛ no, ɛyɛ different from other groups. Te sɛ sɛbe yɛn nuanom Nkranfoɔ nom ne ade, wokɔ hɔ a, wɔn deɛ, abusua, ebi a Nii Kɔte abusua wɔn asase ni, Nii wei abusua wɔn asase ni. But yɛn deɛ, Ɔkyema mu ha no, nsase a ɛwɔ ha nyinaa yɛ Ɔkyehen dea, Ofurupani akonnwa no ɛna saa asase no, nsase no nyinaa ɛwɔ no. Because yɛn nananom de ɔko ɛna ɛbɛgyee saa nsase no nyinaa. Na yɛn nananom nso kɔ ako no, abusua nso ka ho. Enti yɛn nananom wie ko no na yɛse o, abusua, baabi a wo nkrantɛ so no, ɛhɔ na wodidi. Na mmom the property in asase no deɛ, ɛnyɛ wo dea. Enti wokɔ baabiara a ɛwɔ Kyima mu hanom ne adeɛ a, ɔsagyefoɔ na ɔbɔ dikuro, ɔbɔ hen, ɔbɔ bɛrima, ɛbɔ sabarima, bɔ dase berɛ sɛ, tena ha na hwɛ ha ma me. Enti ɔhen biara nni hɔ a, yɛn system no yɛ so centralized sɛ, ɔhen biara nni hɔ a ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛ enter into any negotiation with any individual, group, company or legal entity bi sɛ ɔde asase a ɔsagyefoɔ de ama no sɛ ɔnhwɛ so no, ɔde ma nipa foforɔ bi ma wabɛdi dwuma bi wɔ so without the consent of ɔsagyefoɔ. Enti mpo sɛ ɛyɛ Akwatia, sɛ ɛyɛ Nsamankɛse, sɛ ɛyɛ Wankyi, sɛ ɛba sɛ asase no kuro no ato, ɛba sɛ company bi ɛrepa asase de adi dwuma bi a, yɛbɛbɔ Land Secretariat a ɛwɔ Ofori Ofori Panin fie amaneɛ. Yɛde surveyors nom ne ade akɔ na yɛsusu asase no, yɛabɛyɛ nkrataa. Ɛ require the valid consent of Ɔsagyefoɔ. Ɔno ne onipa a ɔbɛtumi asan asase no de ama another person no. He a ɔwɔ kurom hɔ no, wadi adanseɛ sɛ da sei, me wura Ɔsagyefoɔ Amoatia Ofori Panin, asase a ɔde ama me sɛ menhwɛ so wɔ Akwatia no, yɛde ama nipa sei sɛ ɔno ɔnni saa dwuma yi wɔ so. Enti without any any deed of transfer biara no a ɛnni the valid the consent of Ɔsagyefoɔ a sɛbe ɔte ma ahyɛnsodeɛ ɛne Ɔsagyefoɔ Amoatia Ofori Panin ne signature ɛnni so no, ɛnyɛ valid. It's because ɔno abakɔsɛm mu no no, ɔno ne the immemorial ɛɛ ɛfrɛ no sɛ owner of Ɔkyeman nsaase nyinaa. Ɛno nti yɛbaeɛ ara bɛsi yɛaba ara bɛsi saa mankatasɛm ne ko asesɛm nom ne adeɛ a ɛnnɛ afagya no mu no. Na ɛbaa ne sɛ yɛwɔ hɔ mmerɛ bi nom ne ade ne yɛatete te sɛ yɛse mankata abusua bi wɔn se Ɔkyeman nsaase a ɛwɔ Pampa so Tikya Manten nom ne ade Kyekyewere ɛrekɔ no emu 27,000 acres ɛyɛ wɔn dea. Na the basis of wɔn claim no ne sɛ wɔn se wɔn ne apadwahen bi a ɛnnɛ mpo ne din mmɛtɔɔ dwa tete no kɔdii dwa bi ɛna apadwahen no de saa asase no bɛsi awowa. Enti wɔantumi ammɛtua sika no nti no asase no abɛyɛ Mankata abusua no 27,000 acres no abɛyɛ wɔn dea. Na deɛ yɛreka no sɛ saa asɛm yi a mereka yi, ɛnnɛ yɛrekasa yi, asɛm no wɔ Koforidua High Court. Na deɛ yɛ Ɛnneɛ position ne yɛntumi nkom papa. Ha, yɛnka. Yɛntumi nkom papa, na mmom ɛho asɛm deɛ, ɛne ɛho abakɔsɛm deɛ, ɛsɛ sɛ yɛtumi de to dwa. Okay. So, aha. Because Mankata abusua no koraa Eti no, last paatɔ, year, hwan na de Mankata abusua no kɔ court? Mankatafoɔ no na wɔn de ɔsagyefoɔ kɔɔ court. Oh, okay. Aha. Aha. Eti mu nkyerɛmu deɛ ɛne sɛ, ɛɛ, wɔn bɛkyerɛ mu sɛ wɔn no asase yɛ wɔn deɛ because Apadwahen a ɔhwɛ so ma ɔsagyefoɔ no, ɔno na ɔde bɛsi awowa wɔ besia bi a wɔantumi antua. But yɛn yɛ position ne sɛ, sɛ obi hwɛ obi obi agyapadeɛ so na wɔsɛ wɔ ahokyerɛ mu, nti ɔde agyapadeɛ no rebɛsi awowa na agyapadeɛ no nyɛ ne dea, na mpo wo a ɔde bɛsi awowa wɔ hɔ no, mmere twam no antumi ambɛtua sika no ammɛgye asase no, na wokɔ kɔyɛ statutory declaration nom ne ade a, ɛno ɛmma wo valid title to the land. Because statutory declaration nom ne ade no, it can be vitiated by fraud, theft, ɛno ne ade. Sɛ yɛnim sɛ ɛkwan a wofaa so abakɔsɛm mu bɛgye asase no, 27,000 acres of land na ɔhe, nkurotoɔ bɛyɛ 6 ne 7 ɛna ɛwɔ 27,000 acres no mu. Agye sɛ by an act of war ɛna obi bɛtumi ɛnɛ wakra mu sɛ asase 27,000 acres no, ɔno n'abusua anaa ɔno ankorakora no ɛna ɛyɛ ne dea. Nti yɛn yɛ ka kyerɛ Mankata abusua no sɛ saa asase 27,000 acres no, ɛnyɛ ɔsagyefo amoatiofo panyin ɛna de maa no, ɛnyɛ ɔkyehem bi ɛna ɔde saa asase no maa no. Nti wɔn ne tumi mmara ne amanneɛ mu no sɛ wɔn bɛka sɛ saa asase no ɛwɔ hɔ. Na edidi mu ara na ɛyɛ Owura Kofi Anɔkye a Kwan Building Solutions yi Ɔbɛne na ah mɛ mɛ mɛsa aba hɔ na mɛ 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 tena asɛm bi baako ha. Ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔsagyefoɔ amotiafo panin Nana Mankata no wɔbɔɔ no barima. Nana gyina deɛ Mankata so. no, Mankata no wɔn bɛtraa yɛn nsaase a ɛwɔ Pampa so. So ɔno ɛhyɛ no ha a na wɔnhwɛ saa nsaase no ɛfa bi ɛma yɛn. So na ɔhyɛ ma ehun sɛ yɛn nsaase dɔɔso. Paa. Nti ɛnnɛ yi woba Tikya Mante, woba Adoagyiri, wokɔ Pampa so, wokɔ Kyekyere a, yɛn nuanom Kyerepɔnfoɔ, yɛn nuanom Akuapemfoɔ nom ne ade, wɔn wɔ hɔ a, even Akwamfoɔ a wɔnte asase no so a wɔnhwɛ asase no so ɛma yɛn. Na ehun sɛ amanneɛ wɔ hɔ yi ɛka asase ho. Eti ansa na abɛbɔ obi asase so sɛ ebi a me na medi kan baa nti mebɔ me ho di kuro no, agye sɛ waba de wafena aba ma ɔsagyefoɔ atia so ɛwɔ kyɛ bi aka kyerɛ wo sɛ ɛnnɛ mabɔ odi kuro no ahwɛ m'asase so ma me. Saa circumstance yi ɛna yɛde bɔɔ saa Mankata no bɛrima sɛ ɔte asase so nti ɔnhwɛ asase no so ma yɛn. Nti wamma sɛ ɔwɔ 27,000 acres na sɛ asase no yɛ ne dea, ɛyɛ dɛn na ɔde n'afena aba sɛ yɛbɔ no bɛrima ma wahwɛ so ama yɛn? Asase no yɛ ne dea. Sɛ me Mankatafoɔ sɛ ɔyɛ Nkranfoɔ o. So na ɛkyɛ no. Ɛna mahunu document bi nso a Ɛɛ wɔn sensan yɛ ɛɛ na registrar koraa nsa wɔm agreement na agreement no ɛɛ ɛha ɔse ɛɛ Ɔkyeman and Apedwa on one part, Nana Mankata family on another part. Na wokenkan ɛkɔ a ɛɛ A ne se the Nana Mankata family of Pampaso have agreed to give part of the said land measuring 1,500 acres of Apedwa Stool as a form of gift for which Apedwa Stool is entitled. Owieɛ wɔse that Ɔkyeman Stool is entitled to 2,000 acres by Nana Mankata family of Pampaso and also a form of gift. That it has been agreed that all by all consensus that a total of 2,000 acres will be given by Nana Mankata to Kwans Building Solutions Limited to be used to prepare all documents of the plotting of the said land. D. The signing of this agreement, the parties have on this day agreed to halt all manner of litigations and come together as one force. C. That all parties involved will be entitled to use the said land allocated to them through this agreement but the way they wish without any confrontation. F. That may understanding be arising out of this agreement to be settled at the court of arbitration, and the decision will be final, which can only be appealed at the Supreme Court. D. That by the signing of this agreement, parties have also consented to all transactions made previously on this land between Nana Mankata and family and then Kwans Building Solutions. That not under any condition will anyone be expected to go beyond the quality of plots allocated to them. That all plots allocated under this agreement are freehold transfer and not on lease terms. Kwans Building Solutions Limited is expected to get the registration of the judgment dated. Ɛna ɛyɛ ɔmo asensan chief of staff ɛyɛ free Apedwa ɛne Ɔkyeman fie. Saa document wei, Nana Wadaruma, ɛte sɛn? Wohwɛ a document wei no, Ɔsagyefo Amoatia Ofori Panin ne nsa nhyɛ aseɛ. Deɛ ka kyerɛ sɛ Ɔkyema asase bi wɔ hɔ na sɛ yɛde kɔdi dwa bi make any agreement a, sɛ agreement no bɛyɛ valid, binding and legitimate no, ɛyɛ sɛ asase wura a Ɔsagyefo Amoatia Ofori Panin the signature ɛhyɛ aseɛ ansa na abandeɛ. Ebi a otu nipa because register of the court ɛ ɛ ɛ stamp tim so. Register of the court, ɛnɛ yɛ kasa yi deɛ, meka ne sɛ Ɔsagyefo nsom obiara so ɔnkɔtena baabi ɛnkɔ hyehyɛ. Ɔne obi nkɔyɛ agreement bi ɔyɛn. Yɛnhwɛ yɛ abakɔsɛm mu. Bɛyɛ 1880 ɛna deɛ Otto von Bismarck conference wɔn kɔ du no wɔ Berlin ɛma abibiman yɛn nsaase yɛn yɛte ha no, yɛn nananom te ha a yɛnim ho hwee no, Europeans ne kɔtena Germany kɔhyehyɛ nsaase no among themselves. Yɛni baa yɛn ho so a yɛni bie yɛ no, ɛna ehu sɛ asase no yɛn ayɛ dea na wɔn ni ho kwan sɛ obi bɔ bɔ own yɛ asase adraw artificial boundary anaasɛ wɔn ahyɛ yɛn nsaase ama yɛ bi. Nti yɛni baa yɛn ho so ne yɛ start sɛ yɛbɛko agye efa ahodie. Saa document yi a ɔreka yi, Ɔsagyefo Amoatia Ofori Panin ohun da wɔn so ma obiara nso sɛ ɔnkɔ na wɔmfa se kan nkosi ne nsaase mu te sɛ burodo ɛnkyekyɛ. Sɛbe ɛnyɛ Mankata abusua ɛna ɔbɛkyɛ Ɔkyema nsaase ama ɔsagyefoɔ bi. Deɛ yɛreka ne sɛ Mankata abusua no wɔnyɛ Na asase. Apadwahene no so na saa berɛ no ɔno na osim sɛe ɔno nso maa ma no kwan sɛ ɔnkɔyɛ agreement no. Ɔbena Akwarefa, Nyame mfa no kra nsie, a ɔsign saa agreement no, ɛnyɛ ɔsagyefoɔ ɛna ɔsomaa no. Ɔyɛ hwɛsofoɔ, ɔhwɛ asase no so ma ɔsagyefoɔ. Deɛ motivate no a ɛno nti ɔde ne nsa kɔhyɛɛ saa krataa no ase no, ɛyɛ ɔno nko na onim. But deɛ meka ne sɛ because saa agreement no ɛnyɛ ɔsagyefoɔ nsa na ɛhyɛ aseɛ no, ɛyɛ vitiated by fraud, ɛyɛ vitiated by irregularity and illegality. Nti saa document no ɛmbind Ɔkyɛman mmara kwan so ne ama amanneɛ mu. Saa ne yɛka. Wie, ɛne yɛntoa nkɔmmɔ no so ɛ. Ɔhen, nti on the basis of that agreement yi na ko a ɔne Gimpafoɔ kɔyɛ nhyehyɛɛ ɛna ɔde 1,000 acres ɛma wɔ ɛna Gimpa ɛne ɔmo hyehyɛ ho without the consent of Ofuripani fie ɛna ɔmo ɛdraw. Nana, ɛberɛ bi a ma a ɔde bi a enwa nam kakra bi a bi a wɔtɔn yɛ wɔ asase no so baayɛ. Ɔhen, you see, sɛdeɛ ɛyɛ ɛyɛ a ankorankora bi kɔgyina baabi kɔyɛ agreement no without the knowledge of Ɔsagyefoɔ no, ɛnɛ me challenge Kofi Anɔkye sɛ ɔmfa any evidence of receipt of payment ana evidence sɛ saa sika a wɔka ho asɛm yi, ɔno ɛkɔ Ofuripani fie kyɛ bi ne Nkran ɛde kɔ sɛ asase wura nsa. There's no evidence anywhere so ɔkyema wura Kofi Anɔkye ɔne n'atena ase aka sikasɛm mpo ɛma ɔde sika ahyɛ ne nsa. Na ɔmaa hɔ nso so koraa, ɔmaa ahemfie koraa da Foripani fie. Ahemfie hɔ deɛ, ɛɛ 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 ɛm sɛ ɔwɔ n'ahohɔ wɔ hɔ. Yɛsɛ owura bi a ɔsɛ ɔfrɛ no Bashiru, ɔsɛ owura no yɛ deputy chief of staff. Yɛn yɛnim sɛ saa Bashiru no ɔnyɛ deputy chief of staff. Yɛnim sɛ ɔnrepresent Ɔsagyefoɔ interest in any way. Na ɔno ɔyɛ hwan ya? Oh, yɛnim sɛ ɔba ahemfie, ɔyɛ ɔkyini a sɛbi ofiri esi akɔ. Yɛnim sɛ ɔba ahemfie, but ɔnyɛ deputy chief of staff. Oni any recognized position within the Akyem Abuakwa state structure no, nti ɔno ntumi nkɔtɛ baabi ɛne ɔbɛn akɔ akwarefa apagyahen a ɔkɔ n'akura ɛne kwan ne mankata nkɔyɛ agreement sɛ ɛmban de Ɔsagyefoɔ na ɔyɛ wate bi da. Agyapadeɛ a ɛyɛ me dea no, mɛmi te baabi a menim ho hwee. Mo si yɛkɔkyekyɛ mu ɛma wei afa wei, afa wei, afa wei, na kyerɛ yɛ ho ba asɛm a wɔsi o krataa wei ɛyi onipa asomasi na ɛsan nti ɛbind o. It cannot bind on Ɔkyɛman, every binding on Ɔsagyefoɔ. Ɔhen, yɛ start twerɛ deed, Ɔkyɛman start twerɛ deed no over 120 years ni. Ɛnɛ ɔba yɛ archive wɔ Foripani fie a, deeds of transfer ne document a yɛn hemfo mpanimfoɔ asan so a kyerɛ sɛ ne nyinaa no akye ɔkyɛn no a ɔba ba ɛkɔ ɛna ɔmo sign those agreement no. Asase biara a yɛde bɛma obi wɔ ɔkyɛn mu ha no, sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛ have legitimacy, ɛbɛyɛ lawful, ɛbɛ binding on the parties no, deɛ meka no sɛ agye sɛ ɔsan fa mo akyi Ofuripani asase no ne dea, agye sɛ ne nsa hyɛ aseɛ. Saa document a yɛka ho asɛm, ne nsa nhyɛ aseɛ, eti saa document yi nyɛ binding on Ɔkyɛman. Onim ho hwee. Ɔnsoma obiara sɛ ɔnkɔ baabi na ɔnkɔyɛ saa agreement yi ɛwɔ Ɔkyɛman din. Na mo adaworoma ayi mehu publication bi a kyerɛ sɛ wɔn se yɛwura Dr JB Dankwa a Nyame mfa no kra nsi ɔnya ne baabi korɔ ɛtwerɛ sɛ asat yɛbɛsi bɛɛ 1900 mu ne adeadeɛ no na Ɔkyema nsase no nkurɔfoɔ atotɔ a tɔ ɔmo tɔ a yɛde sika tɔn ɛnom ne adeadeɛ no, wɔn ato sɛ ɛyɛ wɔn de afebɔɔ biribi saa wɔ hɔ. Me document a Kofi Anɔkye waka ho asɛm akaka no, me m'ani nhyɛ so. But JB Dankwa mpo ɛka biribi saa, onim sɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no the customary usufruct in terms of various interests nom ne adeɛ wɔ nsase mu no so, sɛ abusua bi ɛfa amanneɛ kwan so bɛsrɛ nananom a wohu sɛ wogyina Apagya Junction a na wodane w'ani hwɛ kwantempɔn ɛkwan no a ɛba Nkran bɛsi Dansu no so ɛwɔ Nsoma aduakyire no, wohwɛ nifa so a, nsase a ɛwɔ hɔ nyinaa no ɛyɛ Apapam he, ɛyɛ amantuo mmiɛnsa he ɔkɔgya ma apagyafo yi ɔna ɔhwɛ nsase no so ɛde ma Ɔsagyefoɔ. Benkum so no, apagya he ɛna ɔhwɛ saa nsase no so ɛde ma Ɔsagyefoɔ so aha. Nti deɛ nkurɔfoɔ yi ka no mi ade sɛ obi akɔtɛ baabi akɔyɛ document no, ɔhen, enim saa, enim saa. Enim sɛ yɛn hemfo no bebree nom ne ade, sometimes sɛbi o, wɔn tumi cut corners nom ne ade. Na mmom no, sɛ back to yɛn notice sɛ ɔhen bi akɔyɛ biribi na ɛnyɛ Ɔsagyefoɔ ɛna ne din hyɛ a, because mmerɛ mu no yɛsɛ buyer beware. Wonim sɛ asase no yɛ stool land. Sɛ yɛ stool land a, ɔhen no a wɔne ne kɔ into negotiations no ɔwɔ wura. Deɛ na Dr JB Dankwa mɛbo asɛm no so ɛka ne sɛ abusua abusua bi bɛgye nsase sɛ ɔmo didi so. Ɔmo na mmerɛ mu no yɛfrɛ the customary usufruct. Wɔn no wɔn ni tumi sɛ ɔmo bɛ enter into any negotiations with any party nom ne ade. Nti JB Dankwa no ɔka within the context sɛ yɛn nuanom Nkranfoɔ bi, yɛn nuanom Kyerepɔnfoɔ bi, yɛn nuanom Akuapemfoɔ bi aba saa nhemfo yi a wɔnhwɛ nsaa nsase yi so mu Ɔsagyefoɔ no ɛbɛgye nsase no sɛ ɔnyi didi so. Ɔkye mmaa mu ha no, efiri tete nananom nsase yɛntɔn, yɛbɛgye ɛbɛdidi so. Nti obiara ni hɔ a yɛma no perpetual interest sɛ Asase no yɛde rema no kɔsi wiase awieɛ, na asase no ɔnnidi so anaasɛ ɔmfa no koraa. Yɛnni ni yɛn man mu saa. Papa yi, na ayi eh, krataa bi a na yɛn nsa so kaa yɛ, eh, wei deɛ ɔbɛboa yɛn. Eh, Nana Yaw Opoku, ɔse introduction letter, Nana Yaw Opoku. This is introduce Nana Yaw Opoku as a representative of this office. Eh, title no yɛ Office of the Ɔkyehene. Eh, has been authorized to transact business on behalf of the office. It's hoped that you give him the necessary assistance and, co and cooperate with him to enable him achieve some results. Deɛ ne nsa hyɛ ase yɛ barima yɛntumi boaman representative and chief of staff. Saa Nana Poku yi ɔyɛ hwan a? Nana Poku na mebɔ ne din sɛ yɛfrɛ no Bashir. Ah, ɔde Bashiru no. Ɔno na ɔne Koas no akɔtɛɛ baabi kɔyɛɛ saa yi a yɛse ɔsɛmfoɔ ɔnnim ho hwee no. Me saa lɛtɛ yi a ɛnɛ ɛna mete ho asɛm nti ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi afa comment biara. Bɛrima yɛn ntumi ba man no nso na ɔno nso ɛyɛ ɔkye he chief of staff nti sɛ ɔtwerɛ saa lɛtɛ yi a ɛɛ me metena ha yi menim ho hwee sɛ biribi saa kɔ so. Okay. Na sɛ ɔnya tumi bi ɛfiri ɔkye man wura hɔ sɛ ɔmfa yɛn nsaase nkɔdi dwa bi. Na mmom no lɛtɛ no ɔnkaa sɛ Nana Yaa Poku no ɔwɔ tumi sɛ ɛkɔ ne ko a ɛkɔtɛ baabi kɔyɛ agreement wɔ ɛm sɛ sɛ dada ebia wama no a certain blanket wei bi no yɛ ade sɛ obetumi a represent office no in some other capacity ade na mmom ɔba ɔkye man yɛn nsasesɛm ho a ɛnyɛ oforipanyin fie a wada braka ɛnyɛ hɔ na yɛka asɛm nsasesɛm wɔ hɔ yɛka no Eti oforipanyin Nana Poku no ɔnyɛ chief of staff? Ɔnyɛ chief of staff dabi. Oh okay. Ɔnyɛ chief of staff. Ɛyi obi asɛnde message bi aba sɛ wɔse nhemfo deɛ wɔn ntɔn nsaase nti yɛ a na nka abusua panin na wɔtɔ nti sɛ abusua panin san wie deɛ a ɛɛ na nka ɛne sɛ kyɛ sɛ ɛte sɛ deɛ ɔhene asan ɛho ɛyɛ education te sɛn. Abusua panin mpo deɛ yɛfa nsasesɛm a ɔnka ho o. Ah. Yɛse abusua panin na yɛse nsase no ne nyinaa yɛ nkonwa nsase ɛyɛ stool land. Stool land Sɛ ɛyɛ okay. stool land deɛ a ɛneɛ deɛ akonwa no kɛseɛ no yɛ ne dea no Ɔno na ɔbɔ adikuro nom ne ade so, yɛnhwɛ so mma no. Na odikuro abusua panin deɛ, woyɛ dɛn, asase yi yɛ dɛn kɔyɛ wo dea a wokɔtɔn asase ama obi? Enti abusua paninfoɔ koraa deɛ, ɔno deɛ, nea ɛba nsasesɛm mu a, ɔnka ho. Na mmom no, abusua biara wɔ baabi a ɔdidi. So, so nea mekyerɛ no? Enti wokɔ yɛn various towns nom ne ade a, ɛɛ, baabi a abusua bi didi no, sɛ mpo kuro no to a, ɔman no wɔ tumi sɛ yɛbɛgye asase no na yɛatwitwa na mmom yɛbɛma abusua no some portion binom ne ade. Ebia saa negotiations no na abusua panyinfoɔ nom ne ade wɔn ba mu no. So ho? Na mmom sɛ yɛ enter into a lawfully binding agreement nom ne ade de asase ama obi for long term interest nom ne ade deɛ a, abusua panyin biara nni hɔ a ɔba mu. Agye sɛ ɔhene anaasɛ odi kuro a ɔwɔ kurom hɔ no, ɔna ɔba mu. Enti ne korakora ne sɛn, Nana Wadaama? Deɛ yɛkyerɛ Owura Kofi Anokye ne sɛ, hmm, amanneɛm ne mmara mu no, ɔnni asase wɔ Ɔkyeman mu ha. Enti saa agreement nom ne ade ne deɛ ɔyɛ yɛ wɔ kyema mu ha ɛtototo yɛn akonnwa kɛseɛ ho mpe nom ne ade no eh, yɛkyerɛ ne sɛ mpo ɔmfa nidie ɛmma nananom a yɛntumi ne no ntena ɔkyema mu ha ɛnyɛ ɛnyɛ adwuma biara. Enti ɔntu ne ho fo. Deɛ yɛka kyerɛ Kofi Anokye no no, ɔnni asase ɛwɔ kyema mu ha. Ɔte hɔ yi, ne root of title a ɔnnɛ ɔse ɔwɔ over 2000 acres ne sometimes ɔse 8000 acres nom ne ade nyinaa no, Ɔse Mankata abusua na ɛde maa no. Ɔse Kwansa abusua na ɛde maa no. Yɛn nso yɛ position ne sɛ Mankata ne Kwansa abusua no wɔn nni asase wɔ Kyema mu ha. Sɛ ɛno na mode akɔ kɔɔto no? Exactly. Okay. Wɔn na de akɔ kɔɔto no ne ade. Wiɛ. Nana yɛbɛda ase ne yɛahwɛ deɛ ɛyi wobɛsɛ deɛ ɛbɛsie. Me nso meda ase. Yɛn nso yɛda ase Nana bye bye. Bye. Yo. Ɛɛ Nana yɛne ne twetwe nkɔmmɔ yi ɛyɛ ɛyɛ Ɛɛm Ɔsagyefo Amotia Foripani, ɔno nso so ne secretary, ɛyɛ Ɔkyeman Foripani fie ne secretary na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ no. Na nkɔmmɔ yi yɛbɛkɔ so adi akɔhwɛ sɛ asomdwoeɛ bɛtɔ na yɛahunu baabi a nneɛma no nyinaa nso guo. Nti yɛahyɛ aseɛ yi, yɛbɛkɔ so asane mu ara na yɛde akɔ na yɛatumi nso de aba. Okay FM 101.7.